Tiefo a motie me, Marlon Shehu na mo ne me rekasa. Me nua baa, me nua bɛɛma, wotie me a, haw bi a ɛwɔ wo so a wode nam hɔnom a, wode akyinkyin a wonhu so, wo yare, wopɛ a wowɔ, anaasɛ fibroid na ɛreha wo, anaasɛ dabi, ɛyɛ stroke na ɛreha wo, anaa bɛɛma a wayɛ mmerɛ wɔ mpa so, anaa dabi, nipa a wopɛ visa, woanante a wonnya visa no, anaa wowɔ abotire wopɛ nkrataa, woayɛ a wonnya nkrataa no, anaasɛ dabi, wotale anaa awae. Bɔ mmɔden sɛ wofa me number. Ɛwɔ haban a yɛde yɛ adwuma. Adwuma biara a mɛyɛ ama wo biara, ɛwɔ ho habanban a yɛbɛyi na yɛde aka ho ayɛ adeɛ ama wo ama biribiara atoto yie ama wo. Ama haw a ɛda wo so no afiri wo so na wo nso woanya wo fawodie. Nti baabi a wowɔ biara no, bɔ mmɔden sɛ wobɛfa me number na frɛ me. Wofrɛ me a, wo so ɛbɛdane wo sere. Food and Drugs Board foɔ, wɔn ayɛ nhwehwɛmu ahu adwuma pa a yɛyɛ nti wɔn ama yɛn tumi krataa a yɛmfa nyɛ adwuma mboa wiase fanan baabiara nti haw biara a ɛda wo so me nua bɔ mmɔden sɛ wo frɛ me, wo frɛ me a wo haw atumi twa. Abusuafoɔ Tuma GH so na mo ani agu a mohwɛ sisi ade yi na ɛnɛ story bi abɛtɔ abɔnten so ɛfa ɛyɛ Sɔfo panyin a ɔda Resurrection Power International Ministry ano mekyerɛ sɔfo a ne din de Anthony Kojo Boakye. Na abusuafo, yɛnim sɛ papa yi na ntɛmntɛm ne nsɛm a ɛreba abɔnten ɛfa ne ho nyinaa no ɛnyɛ nsɛm papa saa. Ne titiriw no gyina ne yare a ɔyare so ne hunu a n'asafo mma nhu no ho nsɛm aba abɛyɛ dagya wɔ abɔnten so. Ba ne nua mu no, sɛ ɛyɛ yɛnya ne pomasi berɛ no, yɛnya a ɛnnya ne pomasi berɛ yɛ. Na ɛnnɛ sɔre foforɔ a abɔ afiri n'akakye aba abɛtɔ abɔnten ɛne sɛ, ɛyɛ n'asɔfo nketewa bi a na kyerɛ sɛ ɔno ɛyɛ regional overseer ɛma Resurrection Power New Generation Church, ɛyɛ Reverend John Paul Kwame Sefa, ɔde nsɛm bi aba abɔnten de afa sɔfo yi ho. Ɔkyerɛ a, saa ɛyɛ nkratoɔ a wɔde maneeɛ abɛɛfo ntentan so wɔn nyaa bi paa. Nkrataa a na kyerɛ sɛ wɔde ka ato dwa sɛ ɛyɛ wɔn a wɔaba n'asɔre mu abɛnya nhyira, ebi abɛnya awoɔ, ebi abɛnya nkɔsoɔ, ebi abɛnya nkunimdie wɔ wɔn abrabɔ mu, ebi nso aba abɛnya aware pa ne deɛ ɛkeka ho no. Saa nhyira no nyinaa no, sɛ wɔafi asɔre mu afiri deɛ a na ɛkyerɛ sɛ wɔbɛsan agye afiri wo nsam. Ɛno na saa bere yi wɔba bɛyi ho ano sɛ wɔayɛ krado paa, ne nkrabɔ no a ɔde ma no yɛ no, wɔate. Seesei a no, wɔn nso wɔaboaboa wɔn ho sɛ saa nhyira koro a wɔnya yi nua no, wɔbɛka no abom de ama no. Ansa na no, wɔn nso reto ama no ne sɛ ɔno nso mmoaboa ne ho, ɔnkɔfa church records, ɔnkɔfa church ɛyɛ ɛɛ time table books ɛgu ɛyɛ church ɛkipi ɛyɛ account ɛwɔ asɔre hɔnom no na wɔnhwɛ mu wɔn nso wɔn din no ɛɛ tithe bi a wɔn tua yɛ offering bi a wɔn tua yɛ seed bi a wɔn so yɛ ɛbere bi a wɔn yi bibi ɛwɔ asɔre no mu nso no ɛno nso wɔn ɛmmoaboa ano na wɔn afa ɛma wɔn na ɛsɛ exchange is no robbery wode wo deɛ ɛ wogye wo nhyira no na wɔn nso ɛregye wɔn afɔrebɔ ne wɔn tithe wɔ ɛyɛ ɛɛ nhyiamudie no mu. Na abusuafoɔ saa nsɛm wei emiti a whole lot of controversy ɛwɔ abɔnten so. Amanfoɔ esu sɛ ɛyɛ sɔfo no asɛm a waka no ɛno ano no, ebi nso sɛ dadabi wama n'ani atra n'ani ntɔn. Ɛyɛ deɛ ara obi a wahyɛ n'ase dadeɛ wontumi nnyina abɔnten ngu ne ho fi ngu ne mu ase sane sɛ anyɛ hwee koraa mpo no Panin no hwɛ no na ɛnyɛ abakyerɛ na kyerɛ sɛ w'ani akyɛ wɔ nimdeɛ mu ne bibi wɔ wo hɔ wobɛtumi wobɛtumi agyina saa na ade korɔ na ɛwɔ hɔ no atumi agyina so adome w'abrabɔ ɛde wɔn asan sɛ sɛ ɛnyɛ nhyira bi mpo kora mpo a wakyerɛ w'adeɛ da wanom n'ase nsuo anaa mpo bibi mpo aba ɛwɔ mo ntam a moakyɛ abom a ɛno no bɛtumi ayɛ nnyinasoɔ enough de ama no sɛ obetumi adi wo bɔne nti na sɛ nsɛm a waba abɔnten ɛreka no ne ano yie a ɔde ɛreto ama ne ɛyɛ ne sofoɔ no ɛnyɛ ne papa mu, but ebi nso se saa na ɛwɔ ɛwɔ ho kwan sɛ wɔka no ɛsiane sɛ sɛ wo mpo ɛnyɛ wo tumi ɛnyɛ w'ahoɔden so ɛnyɛ wo nyansa na ɛnyɛ wo nimdeɛ so na wo deɛ woyɛ atɛmgyinani kɛkɛ na wogyina ntɛm ɛsrɛ Nyame wɔ nhyira de ma obi na wo se nipa no ayɛ bibi nti ɛho no nti no wo bo afu ama Woyɛ ho biara ɛnyɛ yie nti na sɛ woagyina asɔre dɛm ato nkra de ama ne wɔn sɛ saa nhyira korɔ no a wogyina ntam mu anaa wogyina mu na anaa mpo wɔn ba w'ase ɛbɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ asɔre mu na Nyame ahu wɔn mmɔbɔ ɛde ma wɔn no, saa nhyira no wosa bɛgye afiri wɔn nsam a na ɛyɛ sɛ ɛnyɛ Nyame a yɛnim no wɔ na ɔno no wɔmmisa obi ansa na wɔhyira obi anaa wɔnnyina obi so ansa na wɔhyira obi anaa mpo kora no ɛɛ Nyame a Ɔno ara ne pɛ mu na ɛne ne bere mu na ɔyɛ n'adeɛ no, na ɛsɛ ɛnyɛ saa Nyame no ho adanseɛ na wadi de akyɛ n'asafo anaa ɛnyɛ saa Nyame no mu din na ɔde gyegyee saa nneɛma no de maa n'asafo ma nti ɔtumi gye ne back paa deɛ a, na ɛsɛ ɛnyɛ saa nneɛma no. Ɛsiane sɛ adiyifoɔ aba akɔ a Nyame ne wɔn anante atɛsɛ yɛhu wɔn nso kwan a wɔn si fa ne Nyame nanteeɛ, na obi bie nni hɔ a ɛba yɛ sɛ wɔsrɛ nhyira firi Nyame hɔ de ma obi na ɛkɔwie akyi ɔno ankasa sɛ gyina mu sɛ daabi, Nyame, nkurɔfoɔ yi a mehyerɛ nhyira de ma wɔn no, wɔn ara mu asɛ gyina mu a nhyira koro yi ara mu ɛyɛ me kasatia, nti nhyira wei deɛ megye asɛ de firi wɔn nsam ɛwɔ wɔn ankasa wo tumi mu, na ɛyɛ sɛ wɔabu Nyame animtia ɛwɔ saa kwan no ɛso. Nti ɛno ne nsɛm ahodoɔ a amanfoɔ ɛreka ɛde ɛyi ano sɛ saa nti ɛna wɔka saa so a, na ɛyɛ sɛ ɔwɔ nyinasoɔ paa ba ne nua mu no. Nsɛm wei ɛreba at a time a na nka yɛrehwɛ sɛ nka mpo kora mpo no sɛ yawdie wɔ hɔ anaasɛ yawdie nni hɔ kora mpo no, bere wei mu a yɛtete nsɛm sɛ n'apɔmuden nyɛ papa, baabi a ɔda nyɛ, nka nkurɔfoɔ bɛhyɛ yi support anaa mpo sympathy de ama ɔne ne busuafoɔ, ɛsiane sɛ saa bere yi yɛ bere mu ɔden, nti nka nyɛ hwee koraa no yɛde bufuo bɛto nkyɛn na mmom no yɛama ɔdɔ di anim kan sɛ yɛn nyinaa yɛ Kristofoɔ, na nka yɛama ɔdɔ di yɛn kan ne yɛgyina ɔdɔ mu, de ɔdɔ abɔ ɔdɔ mu, na nka yɛde atan n'akyi mpaebɔ akwan so anaa mpo no ɔdi ma mu ne yɛyɛ saa de ama. Na sɛ ɛyɛ ne sɔfo ketewa saa bere yi ara mu na ɔno nso atu so sɛ wɔde bɛ respond sɛ wɔn ankasa wɔpɛ sɛ ɔnyina ne din ɛnɛ ɛte ne a yɛde ɛka n'apɔmuden ho nsɛm nso ɛmfa ntrend, anaasɛ wɔpɛ sɛ wɔnya mfasodeɛ a wɔpɛ sɛ wɔnya wɔ mu ankasa ankasa, abusuafoɔ, yɛntumi nyina so nkyerɛ sisi. But ɛbere yi mu a wɔatwi so sɛ wɔde nsɛm wei ɛbɛto abɔnten no, na te sɛ dodoɔ naa no ehu ne sɛ ɛntɔ asom, it doesn't make sense, na ɛno ɛkyerɛ sɛ nipa wei onim loyalty sɛ na aboa kraman wetumi ne nipa atena na nipa adɔyɛ kakra bi a ɔbɛyɛ akyerɛ no na ɛbɛma aboa yi atena nipa ho aa kɔsi nipa no wuo dɛm kora na aboa yi ɛrekyerɛ wɔdɔ, ɛrekyerɛ loyalty, ɛbɛn nipa te sɛ biribi a nipa pɛ biara no sɛ wɔayɛ ne papa kakra bi na aboa yi kae a kyerɛ sɛ no nti no obɛgyina so aka nipa yi ho aa bɔ ne ho ban a kyerɛ sɛ ɔkɔ baabi ba kura mpo na ɔni fie, otumi twɛn na aboa kraman wohwɛ ne suban a saa na ɔteɛ. Ɔno mpo ɔyɛ aboa a wonim nyansa nim ne die kora mpo no wɔtumi ɛyɛ saa, na nipa a nipa yɔnko nipa atɔ ama wadi pɛn, wasa nsuo ama wanom pɛn, ayɛ ɔpapa bi pɛn, akata wo ho, asesa wo tebea bi afiri tebea bɔne bi akɔ so tebea papa bi mu, na wotumi da no w'akyi de kyerɛ no no, kyerɛ paa sɛ nipa su deɛ nka aboa mpo ɛmfa ne ho sɛ aboa bi ɛwɔ hɔ a onim nimdeɛ, nim ɔdɔ, nim nteaseɛ, nim ɛyɛ loyalty a yɛde ɛma nipa ɛkyɛn ɛyɛ nipa n'ankasa mu anka yɛn mmom yɛn ntɛm yɛhia ɛde ma yɛn ho ba ne nua mu no. Abusuafo, ɛnsɛm wɔ deɛ ɛbɛakɔdu sɛ ano yɛ bi bɛfi ɛyɛ Resurrection Power International wɔn asafo mu bɛba de ama ne ɛyɛ former pastor yi, abusuafo, yɛntumi ɛnkyɛ sisi a yɛnte bi saa yi, yɛte nso a yɛde bɛso mo ɛwɔ fidie yi so. Nti bɔ mmɔden a na follow ɛyɛ Tuma GH by subscribing ne bi no share video on all the social media platforms. We are now following our Instagram, Twitter, so @TumaGH_, Facebook so ɛyɛ Tuma GH. Ne mi din ɛde Nana Ama Nso aha nam de nsɛm no esi. Nyame yɛ adoma wede hyɛ bi makra mu.